ye ya wada na nasafo kantan Calvin any papa to one minute jina me chise producers ye di show ni brem na ko ye ya wada bofo ni yesa share with me a friend is Zedikia we angel of abundance and benevolence city over Muzurumei assalamu alaikum Mbarambo Ngweya Maganinduka Yaran Sarandaiki Bansu Ronko Washe Allah Assalamu alaikum Philomena Yaboa Mary Boaty Rabne Jewa Masalam Sorinda Uzudako Susanna Ababio Mavis Konedu Manuel Obin Mishira Munyina Yachai Uma Takaraza Kande Idi Suela Sante Jennifer Poko Adeno Kwada So Riles Cuisine Theatre Net Ekuya Frakoma Nanama Papabi Na Abena Pratechi Megida Ibrahim Papa Christi Benedicta Mo Cynthia Opon Nana Joan Shura Nana Isibuati Gedamwase Ebusia for ene ya wada asema ye bedie ye be kan wasemu yi e asema nwuye ye pa Millicent Boadi enso aba Loretta enso ginam efia wusu a ye fosua Kofi Osei woman of faithful nyina mo ma me da wase nyanyme ba si owusu Boatsen Pizarro classic baba edamwase enema bapa manayefe na mishiamo Yeboa Maxwell Cash Little ai Ebusiafo Vicentia Boadi woman of faith Nye yebusa ne se edi enti ena ya ware wone wo yire drofo obi ba Evans enso ejina na ye chiti ena ye wo mema ne so edi ene ma chiti no ba adepa de delina na najwa drowa PC ne de nya gro fosu hine bok edi ene de chiti no ba yaware ebisa revenge low self-esteem selfish bebre na me de yemi hu ene revenge no nipa no wawale na wie edi na wo revenge enya wo prada da ene waka say yetena ye no wo ha me eti ene menya ne de a me ye ne bi ahem opa wawale no eti di enti na ye revenge a wo revenge edi ya chiti me hunu ni say yesu ba bi no ne me no me hunu ni say de edi chiti ne ba e mema na fem ebra yetu anamo no ye nyina ye fake ya fake eti mimi suban pa no me de ate na ba ma no so de ne de ate na sanse suban so ti se nyinsen utumi fesie na mu nyina mu kotena da ba akuma master tina mo tamburu mu hono eye dani ada suban be dai ebe pie yesi woda mani be wa me ehu na da mpan ebe pie oba ma be hia wo ba kama mami ya usiesi na no ne kasa
obone humodin oyede yofo ya wale ni se kokuro eni ye wo wiase nyina ye de aye maame aduru atogu ne so onwale ene wasini dross onhoro nanim ene watwene sen niyama se hunyai wo baako ni nkura baye mensa senye huru mumu na yete abrantie ho kyere no na de de chiti ni pa nyina GSP kasafin obabi to asem to ha na wansama ba omu date no ntisa baby na ti sen enadwuma mu ti sen wokọ ye ade ma bema e prese obawi baby manwenwen mo sen me ma na mo fia na manwenwen mo sen sere no ebeti asimu so na otwe beba ebe hadi nti e ma azu chiti ni ehum so madapa adia bema ne kuma tone yem se opewunu se me yere dofo odwene me ho o care about him ne welfare ehian bema na didim odwene ho na dwumam wodwene ho na pomudin wodwene ho bema de sika beto credit amoba onfa friend da fraction oku ye driver ni wakọ onanti anajo omai edie na esi kwan so obefa fu mira watu mo ba waduru he dabi mami edi totobi eni amansowa eni supeku ayenkwa kankan edie wie aka ne dress ya hye trum se kamia doko akwa akoda mpare so sani ku bebo womo emfa ne ho eti se driver ni na musa no nya baiwa bi na baiwa ne start abra na wadu maduru he na sai na dwuma mu ti a na ni yedan na ekoho na uti fie echi muti ba ko te se wo chema agire na fe ye de bopo dum ni adan ne nam mpaebo so echichi akwankyere fum me say wo ba no mo yira ma wafura doa ebeku agi so sensu ba jeni bema ne ho sompa hey obi ba kasan ma ya bema no nsesa fampa ba kan ho na dai was once sana bompa na sebe ne kwate ne twetente se ahoma ya hata so ne ma na ide sesan na ho no wajunsom nya me betimi aye panishe no ene kwate aya ahoma ye di chimja ubajunsom ne wadidi wanum ne se wa yase die ene na agi age labor office abusia ye feki opiad ni suba bone nate ye pie ye bape ni abeyi nadi wo ba dwene wokun ho de bia me kase emema ohamu nchemu adusia anya diabetes nyina ye anadwodidie ema kodoma ya mania benu aduane ama ye kunnom etu ko fiti anopa no eti no miensa di obenya unya ya wutunu soli mefte menu aduane ma wuku maami e wo se ye kan wuti a wapete no wuku bewu na abeje wa yase wo beje wa yase wo so ne emu ye odfremfremfrem wo so ne mu ye odfremfremfrem amfamu ana wanya bia amfamu a wunai eni enkura maami enkrobi du papa krankra beto tonsam di papa di jatedie mo papre wa solu duaso menam ka kire wo etu de oso ku wo na wo hwe ni yie na papa ne de na diabetes na yankurukra na ekurotunu a wo betiti atatade wade kwai na busuafo ho de deba hudi etu be mi ekuro na mna wu na wo wu a na beje wa yase wo beje wa yase ma wo hu hia woman of faithful ntia na watimi awe wa che
ma uku yaw watumi di wache sebi son mini abe ma yiro kan sebi son de ojam controversial sebi son ojam baby obi am jam sebi son ojam anu ori be ka sebi son wo be sirew abusia ma uku yawo ton waba David waba Samson waba Goliath waba Hebekuku waba Yohane bibia wonim ena bio ade mema mpe bio minim oba odi to de bia wonim but fani be ma yeye den emma no keke be ma ka wan obeka 16 bibia wonim ena omo ma ko school kakra no ye na sa wo be ma no de wontra benchi so da wo mo broche kokua wakadua so kwatabisa wo mo bro wo ba minim na be ma no wan sheda wo modi mo sheda nkwani mu obadwene ne ho akopene size ense gu atipen say wo wabro ne so wo poa wampoa na bede kwa na koda sa oba no ne nkasem me say oba bi atumi akasem e ma say kasa ba ebuso me miensa ne ku pa man sole ayati said ye ne ho awu no so ne ho wo ho opa ma ne ko hia ba we bi okona ho opre na hey Sompa FM papa bi okochi ya oba na ne yire ya bekwan mido ene de ma ye wa ba de wo pa bekwan so de unim ani de onum ani abekwan be se ko hoye mba de ode ye me so ti yesre se yesre wale an ye be ware de a ene ye hwe niema emema si akire buku fani ni tie ma no Bible say oba bra wo ho ase bema do yire na ye ma no se ma bi wo mantem wo no wo mabra bonya wo ma hye yen esua yen de mi bu sasenti kwan a wo wali wo mantem wo bi ba wo sua wa wo bampo ese mi de daachi wo ba bema se daachi mi bompa ese mi nwale wo ba o te se me maame the way me maame tiri mu den e wo me papa so no because muda wa moku sebi edie ho no enkrare do mo dem a wo mo te se de bia na do mo papa ekun ya wo mfa ma no ade bechi papa yi mo mashuntin eche Pentecost for gita bi no kakaka bi no tete gita twere ba ho no achimo da old town public park chase ba na bisie ho ten the mama tun teachers agita ho man banjo said ye no ai yo so hunu papa ye ni abere be ma bi ho adwodwo enam said ye ono an yire etriti no ofie oba bi twima na papa no enimonyamfo ne wo na akere no oba bi twima no obagina firunsem afi na danen paibo wo sole wo bechi sa wo nasen futuro o chese okodi konkonsa so na one to to niam de yi wo pese wo kontrase fa ni buo ni die o wo sikao oni bio buno me se ye de yi buwukun mani hu hia ma wokun sa wo dwen ne ho bobone niema kwakra ne niema ye ne kama na wo se wo ye ne papa we nyina na wo so de bone betia wo ka konkoto dwanim na present to case ka wasem nyina kire wo papa ka ne baako papa be mai menye ne bone me yama sade yeso obapa hwede ode yeme sese nyame di stroke ka ne to dem kunima wa oba ne simple na wade wo ho wale foforo sese so sesa ne nsoma because e mema ni bia komeden om ne beku owom na wan sesa onyame beku no simple kra wo ya baba wa obi be ware wa cherishe
sabi not in control no why you free na sese nyame sesa ne ma wa wo se wo hina koma yeden e dane sem ti buku wo to na jage amane bo bebrebe na tomi no wo num ene de wo be yawo na afei di wo huni de bia ye ka abochem so di wo huni ontumani aye kokokokoko te se de arebese sister utira se tim hoa o nantira papai o modre te se de okampuna maka edia enebrei mame o modre na wa hye no e wadodo na o kichi uturu keka wa betiti wo be wi dia akoka fufuo o modre wa dodo maba wa bia ni tuam e ofie ha mo modre no wa mo ya da hurum o modre no ye moderate me de me ye de mu de ye ja ye nya bi asofo maame fo ye nhia mo were na wo be sha akra bi awuraba de kama na nya de akwa sai kwa no na nya hygienic me oba ye yo bo were sa no me be fie program aduane a me ni enye emufin so bi ye say ya na hwemu a na abrampa emu atim enyasam ketwa jare enemre maybe say jare baako ni so openti robam here ye de fie de jare anche wo na ane ni saka wo no apapa wuku na ba we bi age na to ne dem no o ma ne ma ni hu hwam ni hu ehwam wo so hu tu hu etu bibi bon wo se wiem tu hu tu etu fa yetu abiji yetetema me akasa che me maledi nyankopo Sompa na edu ya wada obia gitwi eba platform so behwe education ahodo a nyame nam so ede emaye maledi ye bom ma bi mu abaso ai sanse ye wo ma bi mu a omo bom modern bia se ne adekire ya o chechire no ombe demonstrate wo fie ede ekipu omo ekunumo na ye wo mema bi wo ho a ono de wo ye ne dem pra ye wo mema no obe chiti ye nyina mema no kire be next week ye be kodi enti e ma so chiti na maledi niema kakra bi ana wo bosu ye obi wo ho a ye be ma bi wo sex addiction wo ye ne den ono de oba ba konso no ono no why addicted to sanema no ntino se wonini kowura wadiem na se in terms of say the libido sem no e wo form no de e wo soro no ebia Sompa FM se de ono si pe ena bebre efa no oba ne mpele saa make us so answer no ana ne twempra wa nzo opedi malade ye obi wo ha e ma no bi obehia no bia nkoso no ne wura wadiem aha enti ekoba saa na akoya asem foforo because ono no waye nyema ni bia na ono aba behia wade enti ekoba se oba no mpe sex pia e ma be ma no tene somewhere else eno so eye ade ba ko a e ha dwene pa na my lady na wo ka bibia about revenge revenge no etimi si wo whereby ye wura wade ma be ma no niema kofom bema sene niema kofom na oyoba o support no a ema pi asem se mikunu tofo ma boa no pa ba onya bi no sesei wayimi ama oye ma asem enie Yenyina ye tie Sompa wodi animtiabuo ana de boa no na mema pi so otofo so ye de oni ego de e odaso oni ngama metietia nanim enti watofo na wo boa na wo bu nanim tia no e woni tirim obe pile sa ne ma we nyina agu ho no ama se onya ba bi gina afa no no so ba be descend on you na ho na revenge ne ye adwuma no
saa ɛhɔ no no so bɛkyerɛ wo sɛ ɔno so ɔtumi enti ɛbɛsrɛ ma pii sɛ ne mɛmɛ ɛbɔbra na bibi nti ɔmo nneɛma kɔ fam a yɛmfa obuo ne ani die ɛmoa wɔ mo na saa deɛ we ma ɛmɛma no so ɛkyiti paa na my lady bɛma kyiti whereby a ofili sɛ ɔnyɛ valued ɛwɔ ɔba a ɔte ne nkyɛn ɛsɛ ɔmu no my lady yɛ ɔma bi wɔ hɔ a ɔmu mu bɛma firi ne maame so bɛsi ne nua no mu nyinaa so bɛma nkasa na ɔmo mfa bɛma nyɛ hwee eti sɛ bɛma so hu sɛ ummu no a ɔbɛkɔ na asu kɔ no ma bi hoahoa no na ɔkorɔkorɔ no na my lady ade a yɛ mɛma yɛ di hunu sɛ ɔba dɔ yɛ ahobraseɛ nti akwadaa bi na ɔ demonstrate saa ahobraseɛ no kyerɛ no saa no o feel sɛ ɔdɔ no na wo a wo mfa ne die no obuo ma no ohu sɛ wo ni do bia ɛma no enti saa nneɛma wei na ma mɛma bi wobɛhu bɛma bi ne yere ho ɔfɛ kama wotu sɛ maame yɛ ne monyamfoɔ paa enso na ɔne ababa wa mmɔbɔ nse bi ɛna twempena ebesi den na bɛma bɔ akɔnhoma ayi sika to fie hwɛ dining table bi a yɛ 7 aduane wɔ so sɛ onidi ɔntena hɔ na wakɔ ababa wa bi a ne single room mu ntɛfrɛ ne ano anwamo atimoko ato so obedi na odi because sɛ wanya a peace of mind ɛwɔ hɔ no enti baabi a bɛma bɛtena yɛmmu no no ofili sɛ onia ni gye wɔ hɔ enti ɛnyɛ wholesale deɛ but ɛma mɛma pii ɛkwan ɛma ɔmo so titi yɛbɛsrɛ ma no pii sɛ sɛdeɛ ma pii pa attention no yɛ mɛma nso yɛ pa attention na deɛ yɛhu nie sɛ awadeɛ bam na ɛma bamu a ɛma no more 90% or 80% ɛsɛnta ɔmo care and attention ɛwɔ nkwadaa no so yɛbɛsrɛ nkwadaa no wɔ awadeɛ no mu deɛ na mmom ɔmo yɛ ahɔhoɔ bi ɔmo bɛsrɛ awadeɛ no enti sɛ nkwadaa ba awadeɛ no mu a yɛbɛsrɛ sɛ yɛne mɛma no nyinaa nka mom na yɛnhwɛ mmɔfra no deɛ ne kɔba no sɛ nkwadaa no bi ba awadeɛ mu a ɛsɛ nkwadaa no aduane sɛm koraa bɛhia ɔmo pii mpo kyɛn mɛma no a yɛne ɔmo nam no na mɛma nso deɛ aduane nso yɛtumi de nya yɛwɔ kwan bebree so enti yɛbɛsrɛ pii yɛwɔ mɛma a ɔmo deɛ wo deɛ yɛne dɛn ɔbɛkyiti but mɛma bi mu akɔ kyiti a ɛyɛ ɔmo yiri mu bi suban bɛma bi akɔ kyiti a ɔbaa no asɛm sɛdeɛ na wo kan bɛma bi mpa so ɔpɛ sɛ wɔkɔ ne yere nkyɛn because of problem bi ɛwɔ nti tia yɛtia ne nti no na tinkan na akɔ no nyinaa yera for past 3 months ne ho kora nsɔre nkopa krampo na ne yere ho ayɛ nakɔ no ɛne yɛsrɛ mmaa no sɛ nneɛma ɛsesa sɛ dressing ɛsesa yɛnka sɛ mmaa nrɛsi enyi ɔmo ho engu abɔnten deɛ na mmom 21st century a ɛwɔ mu no sɛdeɛ young girls ni bi esi yɛ ɔmo ho akɔnɔ no yɛsrɛ yɛ mmaa no sɛ yɛwura wadeɛ mu a yɛma yɛ ho nya akɔnɔ yɛwɔ ba bi wɔ hɔ bɛhyia no abra na mo twempra no o look good ɔyɛ ne ho kama owura wadeɛ mu a na saa nneɛma no nyinaa asa obɛba fie no ɔde ntoma bi a ani anwan baako no da bia na bɔ n'asene da bia na taadeɛ nightwear baako bi no ɛno nko ara na efra no utobi ma no kora onyusu enti yɛbɛsrɛ yɛmmoa wɔ saa nneɛma nketenkete wɔ ani yɛmfa enkipu emema no na emema no ntena senkyɛ na ma efie nyɛ de na awade nso ɛnyɛ de ma mede ase ni sɛ champa tetema emema so mama mede ase pa waka bibia book a enka watwerɛ wie wɔn yɛ wɔn waso no deɛ wɔn ɛbɛfa pa so mama ewiase wonyankopɔn wɔde aware baa ne yɛ ade bi a ɛni ka ɛni gye nanso so no nkrofo bi a yɛ ware no mmaa no mu bi no wɔn ani yɛ no ɛna ama ɔdɔ no asa ama mmarima no lose interest ɛwɔ aware mu but wɔyɛ wɔ kristo ni bɛrima no sɛdeɛ onim no no wɔnkɔ gya aware na wɔyɛ akasa bi ase enti na ɔtɔ saa nanso so no ɛkwa mi so no na wɔn nam abɔnten enti ne yɛ na ɛta ba ne sɛ ɛma ne bebree eduru pɛmpɛnso bi a wɔn mu ni adagye ɛma aware nso wɔn nya adagye na wɔn ankora aware no ebegu ebi ne sɛ wɔbɛ bi wɔ hɔ no mu asɔfo maame awoɔ ɛna wɔpɛ
Nyakopon adom oba ese yakoko sorry just wunya awo no na woni yanko wuwu ye no awo ye ma waba be ye efin just obi bia sesa sabi enufo kura wodi ma akoda no enufu suo no braz na ye bo no enufu suo no atena age ho enti ho enyenya enti no wontimi nkura ho ne bema no just put it off fi se bema de ni bibia wo ye bia no wo de niwa wo nani na de hwe oba na wo hu se ya gezi jaw na se no ho efa wo se aya wo akono na bema no na wo pinche se sere yire no a na mo wo ye fu ban sakatu wuti mu no bibia basa bema nso wo ska a wo de ma wo enu nti no akwadro no a ya de ti aware ase no epamo emema wo ba ya woni hu nie enufu so ya mekai age ho wo kwa wotema ba na wu eso so no wutimi enkura wo ba de nka wo pena ade bi na wo de ahyew no fu no na je se enyo wo ba bi wonu masof maame na enum kura so wutimi kura na enum so wo pekisi enti bema no wo ba mekisi de ben ye ke bi no pemomone no ne mane ma bebre enumre wadi di se nwane we se enum sebi o misrameka ebia na oto no bibi wo dwom aye age ho sane mani nyina no ese wunya ne ma bia wo de be neutralize sa de na ma ho ye hwam wo de da bi sebi ntro kro ye fra kwapo na agim enti be ma ne hu sa de na obeya dan na ge wife obe bi kwan kan sa bibia mo fune ni hwe so for me bibia obe comment ade bia obe kasa ho emema mpe atete yesa we yesa na obedwane kura eja ofie onomo emani bi omo kwaware no sese yo ye de to mu tse be ma na hwe fie so omo nye supportive omo amwa aware no sebi o enu asembi be ma bi ye ono otone sa chinchinka ya omo di so ye bi nse ye na wo di ebobra oba wo nursing school so ena wo yi so no so tone ho anwa ti na che se onya accident untimi ehwe oba ensemu basa oba no so ntimi supporto because sebi o so wapra enso nka wapra kura na wutimi na ntekakra entika ntumi ntora de enti stand ma wo se nyina emo ama aware no enti so onya ba bia ho awrade emani bi nso ye ready yete wo ye pese ye di sika eto bema enti obeto to bibia bi de ma bema no akonwa kura wo hia wo de wo misa obeto ma wadia na wo wobre no enu nti bema no so ho no so no obekọ na bia mo so ne atwa mo kura so of mama a man bebre nye romantic. I'm telling you. Bebre nye romantic. So, what Sompa FM. So mama what ba ya woni wukunu ete hono mo. So ma abibia ye clean. Na bibia ye clean ne no nyame nyina ye kama no. E ma woto enkampa. Wo ba bi ne too simple to say gay. Ade so bi so na akwankom. Wow, ese wo poe no. What you say? When we nyina no be ma no ma ne bra wo support no. Eti se ma ne sa na obekwa koda bi ho a obeyeri krahinka o si ne peg. Wonko. Wo de ya say na ti ncheche ne baabi anya ka. Just perfume no kwa ya so from ya okay. Wo mu de don't use it. So na so perfume si na so ade perfume. We nyina so a ase wo so nyo so wo ni wadwane no wo ni akura so wo ntimi ntopro ye. What you say? And to send my way said, and so gas and so woman ya blow. Hey, who won't funny for us up and was searching a piano bed no more the abo pip. Wow, not just say, Bibia equals enti so ya baba so ya pano. But more didn't dia say, Oba no what a friend said, well, what do you tip? No woman in about phone, I make a woman. Obo no know a rabba, no chrono, 7 will scat, and so none of women know from some man who mush. When you kuna kasa o look down on offense o krono enti wono so kwa ko bia ya sabio obe ne ho ase amano so enti se koba ne sana awade no ebu onim na otwe mu tane atwa ko kan so ntwa mu da oba wa mra ho ase wa awade mu awade no enye yie wotwe mu tambe ma no tiasa tiapo akora wo ye offense ebusanity eno nti ne ye kan se ye nye ya famu die na mani bi efi wo ye wa famu die na perform with duty well
bema no obe na mo ma se oni de sof mame e ya chechire ho ne de hia mema ne pa ho de se nko yie di a afro ne de wo mu tomu di a sof mame wo mu sa mabie ye woni ma ya wo de be ya rese wo mu nso no nya se ye di tofi ye di yogurt ne de be ye di sane ba ne sane ho no ye se chaka tan amwa wo ye dan ya be ya afro ika se mre bia na me wo adere me ye se cancer na me di ne yire abai adan ya madam ejam se wo ko wa na me ka ho adan ya wo se afro otomo wo ntimi empie ya kire obe na yi so wo si fie ma no so fa me ntwantro tini ye kan se be ma de ase ho de so fa me ya cheche hia pa me de ma no asi me da ase malady me se champo malady me da ase fi nyame hira malady asem kese ne no de aba no ano odten ye be chia ma omutie nyina no mo hweye malady ade wo ho a ehu ewa awade mu ye ma be ma pia o mafie ebuo malady chese o tena sena adwene sa ne me wa wan hwa won tia se nkosi oba bi kasa ne kuna ne ma ejina ho no kasa wo mo papa asa na kola bi ano ne kasa ohunu nipa mu a ono ne kasa sa de odo no bo mu rafia na dane aboa ti malady se sa be ma no pia bonten ba bi o ye adwuma no ho ababa wa bi se de ko ofa so ne kasa ame da mento de emero ne sa ne ma we nyina ekoso malady sa wo ye kwan be ma no na ni kasa oba no ho o mafie biem eno no wo ho no mpanti sa ma o makwa awade o manum kasa nye de no malady efiri na ekura wo mu tie ye o mu mo manum kasa nye hwam onum kasa ye hwam malady unya ajapade o so obu kuna unya ajapade bebre emma ni fie ne kanka binya ne kwa ba wonum kasa nti be ma no toche wa bonten nti ye fa buo ene ani die ma ye kunu malady ade o kan me de na ye mani kapaye ahunidie malady obebi atare ehye no twam wo ho a malady kazu ofiri dwom ana apie malady enyezi ye mu dwom vo ma obetatare o hye ya ode ton ye man de wo ye dan enka kakra bebam oba na tare enfifrenti no oba na tade a malady ode tifi ana obeto no se ehye no malady enkenya anim obekodem kura basi ha wesesi ya carpet fante jese malady jonso malady utie woto da bia na one nkura sunsu ano malady ade ekoso no ye hunu no enya asam ketua wo etina kwasi broni ba ode taas ba abebo ano malady na no odin entutu jonso malady ade we sei empanifo bia omumfie kwa animu na bibinti pampers ni ade no misu na uwura omdem a utati bi benem maya bei bebrebe wode nkola no ene nkola no obeda benya nani asinfi entotro cheze enyema ngongona be mai pie malady opie no ko obi a ne ho ya wese oma o wo malady asema ya ka no ena udi ka ka zempratwi ni mu no wo ye ne niema se obi a nani abre bo nya se ne ka wani wie pe malady na niema asesa afu ahuso abe me dia de me ye obi a no pe be me bia no abetimi de enhye we ato no so this is your suro nyame malady this okwa wo mabiem yen hwesi ye be di ehuni na aboa ye nyina malady ebiem na abrampa ni pacho so aso enei obeja tufe yenfanfe kura ben sibe malady menyintum ba kokora se bi efi onso jonso be di na malady tieo enenti na obi esifia ho se wantimi anya toilet anhim kro wa ye veranda ewa animu agye ho wode fa kruaba ni si ho oba no ye na obedwonso ana obeja ne nan a wa pie ko ho malady would that dem ena kambe ka kire wi twi enya sam ketu abra wa dwonso atanse ya eje jano ho eye nya sam ni nufuri ku ha se basa no oti kraba so tabro malady se kuraba no so kese ni bio na kese ni bi no tena so adaje ni David said don't depend to rubber o ensem ni na be kese malady wo tena so na ni free some baby na ni aso ye no siso etasa be me bu fufu o da o nyina ni bu afu se basa malady
ema bi mesere wo mu nana brampa ade ba ko ese mensu amre afin ma nyɛ sama be fashim oba bia nto buta esi fie mi oba mi fie a kumasi mi obi ho techima mi obi yusu buta mini bi wa but mi hu se me ko watchum bia mi kura nsuo ukodwonso a hokoro wase na yemfa ne se tama yen ye badwuman ku amba no pa yemfa ne se ku abeba adwuma no papon anwumre fo ne ye ba na pa na wakone ba besia no wapopa to wan hohoro no wa show dross abayem na wo dia tra ko pema anwumre no nine na ba ba to mpro me say who coffee na you so wipe the part on abe unse be to be pachaya wo de nenam wiase wo ya bo bi awie na say wo nenam to you so so buta wo tonso ahohoro ho wo jaw nan ahohoro ho enti say you so wipe ye nsuo wo ma edu so o papie se bi eno na ba na me de ye dey epepa won sam e bi da me baaki ni kakraka be me de ma de na obadi na wonu ku danajo na wokone a wo horo empepa o to sa me chia o to emeda oh wo to bon abram papa maladi na me guso maladi ahunidie on sa wade opese gina maladi oba su ahunidie ensema wo ka ne eya bia yeside de na maladi nyanse ma da fom sa wo eya ma bi afa ne tra maladi be ma bi obepia fra bonten maladi na so oba ni hu ni ase ho nko ya maladi oba bia nto buta okwa wo ma biem to buta otom okwa wo ma biem maladi na be fresh be kama isana brapa wa ko fie ni na wo na wo pieto a utimi se wo ye fresh kama kama enti be ma no na ni bo bibi so pe na afa bibi pejapejja ni wo wa so etu na tu maladi adana go woya no hu hwie nya yi obenya na ade ache asama na sore ko ebisa nyema ekoso ne mfa kwam ye besere mo ahunidie die so pese wa wade etimi gina maladi so yi ahunidie firi mu a emwa maladi oba besia na so ne kru ewo singen rumade be che no ne ntoma si na sene an wode apia bonte pra be man ya kan eka mu molle esi honom na pete ba ni sim na apai entontom eni apai maladi be man hwe we nyino se no be yi di asem kura ni one na etwempra maladi so wo ya mutu ana banku bre na adade nim enei wo ya mutu a chance trenko an we chase trenko o se no be mi o na baba mi ntwa no omuno asam akọ ye be ma no omuno yusu buta ayo on so di ya omuno asam buta se tie nie ye waso amini buta be sei wo kodu so kwa buta de we omuno wo de we ote de bia wo ye neat on pe fin omo asam atena na wo supo ai na ye se na se neat o yusu buta ewo office wo onu kro ye be ma wo ohoro ho nyina yusu buta kama omuno ba bia obi amechia na wo de mutu kan ye ya ohun ye nyeye maladi ejim de meka kosi nyina ne se ahunidie die oba so be ware ewo wie we yase dia ma ahunidie hia maladi entimi nkoba se be ma no be ko be bana da bia pampan no onfo so kra so no beda da bi ebi se oba niam a ohunu bia no enya de a ope etie nyina ye start se sabre ye bedi ye huni na be ma no kwa na ni atimi aba be kafi maladi ma me fancy na obi mna bi na blampa yesre oba no buta no me de kra de wodi nsuo ni guma na me de ye gum pepere me de gu buta na nsuo nu tina akwa ti se dudo wo hye dudo wodi wo horo ho e bow de kama munyu so bi wai ebe boa mo na wa beduma akotoreti anopa no nwotwe maladi asuma ga no uturumu bi se pata anu o shi papa ye de try se ahihye so ene se do si kanze no do o tie bi atu no fu ye de try se ahihye so papi na ma ye aduma mu ha enframa fo mo sa kopa okofie no won trust ya wa ju bi ante uro dross ya ofe hwe wo to wo ba aduma so oni ni ahihye papi ene nam ha enso ne to nyanya enano me wo office ana e ma ba we ba ko ba
Mimunidi. Oheneni. Come present me use watch room when I'm saying asem. Come me go toilet. I'm say when I'm say I don't have me go toilet. Me go toilet. And we are buying yes sir. Now me say opadi wo sole anopa no munso hie eye den e be mo akotoilet wo kire ne ma pa no munso hie wo no munso hie betwetwe si be wie no wo be ko private na we dware no why neat na wo de sole ya de bia be unya bedru adwuma ma me pese me bene no the way what dress fanity ya o velo so be so I'm there wo tro no ma kwai na and as wo open many give in so me nails on what touch my de pia be ko case esalmunya ko ya arazo abadia shama na men konim le ti dan am sister satie na wo ye no enye fe de pia papasia de pia obijo o saluma na kone e de many no e de no so nse me yefunu nye de be de na mse wura crown jam kwasasem many wo party many baby many e dia asema na wo be na many na mama baby na mama baby no any day abi jam kwa wan su tew ye case and now bani pe many nyina wa ha ye be he de o ka no kone etimam nko baby a case no pofiri na bai wasadun kwa o ye nua baby oba ya o si ensu afa ne nua obo ko edu se be ma no na ama ensu afa ne nua no be ma ne so aba oba ne so aba je be de o ka no kre 0554931930 0548931921 many ne draws e de yanku hello yeah, good afternoon Pacho Wentio Sompa TV Ane okay I was so kasa hello me Pacho was so na kasa maye ye Pacho utie hu am wayen hello good afternoon Pacho Wentio Pacho Eradi adum nyame ato ate pa ate ni program no pa we ya ni okutu a utie eni na ni bi ni say ene ma na aba no so pe dogi o okutu o no tu kan we da ti pa no okutu a utie pa nyame hira pa ni so mo be pa no ma to say ye nyame hira o ye das on se me manika se bom dogi am to bom hello one hello okay original enko na ne ye wu original abade ye wu Well, the question is, okay, you say anything. The question is, some person who is in so, remember the draw, Mama Pampa. No, okay, baby, Miss Ola, baby, by the baby, never when the cat in the baby. I need to man. I bet you have the baby, 2 bedroom plaster. So, I will give you a walk along, and a many, oh, so that a pana before I get so. So, poco, I don't care at all. What can you see? And anyway, I never okay, I never see you. What's Sharia? We can come to find coming. I never buy a son of Corona. Answer that. Many baby Adam. Hello. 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 No, but who will you put that aside? Hello. Hello. Oheneni Adazoa Ii26 Hello.
Hello. Hello. Hello. Me pacho udi yentio. Hello. Hello. Eja udi yentio. Me pacho. Hello. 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 Oba hima yentio. Hello. Hello. Mami yentio kasa wai. Hello, mommy. Yetio kasa. Hello. Mami kasa. Yay. What's up? Unya ise mutie muhu. TV for now. Hello. Ubinya dey. Hello, mama. Me pacho kasa. Veronica Fashion as for mom. Oh, very so harding. Mom pacho and program na why na aye and die and this so. SSS. Mama to obi bi na no pa no kasa treni kuna. As I said there was a show. Guys so obi so kasa treni kuna abonte na aye ni ya o. Eni se bi se me ke ni pe bia. Ahudidie pa di ahudidie. Obi ni sa me se there wa woda me se ana wo ko me kwa e wo woda. Ana nti na ya kasa yen yan kasa yen ni ye huni. Na ye di ye huni a. Obi sia ya, ohu ya. Obi ye se sabi ye di ye huni. Mommy me dase, na me onsha pa. Yeah, so that's the Veronica Fashion Square man. Hello. Hello. I be fancy. Abusuafo ya kwa ya sem no so ya video na ready a fa to my na yenka ye ho ene abusuani nyina wa ha ye ready na usua de adwuma Christy ada na ojaye awo no beba mu no kase e rade me mame si emu ana mene na emu a ne kokofo ye nyina na mene na edo that's it. I shall say no one can change for money at me. Actually, the Musta no yere. Musta no yere, I'm see a banner. Women, it's 3 years, one saw yere. Sadly, and Antesono, Sapran, a Jamu. Mofa plan for Diploma, and you saw yere. It's Christy, who better do the payment 3 years, and won't saw yere. No, Kodawe. Patrona, omoye costo wo abusia fie nti sana na ire niti na abusia fie e na no te no so asini dan wo ase efre ho apiti so eti asini dan wo ti me ho no ne wo so wote meme de okọ ha dan maame anam ni tim ti na meme se ni fie ono me fie na wo asini ho na eni fie eti krom obia ntia wo na so so wo yire na me ho amaba ho fufuro 3 years ni no bia ntia wo na so ni bla ba ko no beti amana so nso na time ko ni bla na ope ne maame no sa ni bla na be ka kire me o se twa no no asa be ka kire me se ope me ni bla na nye collect nti mi ntwa na bla ni mo na me ono ntena am se sa de ndi mi ntimi nye sa to na ni bla na trenya sei ni atana na bru 2 years okay ena muguso ni muguso o boa no e wo kua adwuma num nti emu ho no na me ka kire ne se siare dunko asesa ne nko yiye mame nti me kwa akra pa adwuma ye nti mi gya no ho kwa akra na kasa ne nyamu ne to prot na nsa ma ne to prot ne mame ansa na me kwa akra o du ya ifrim kwesika ya ifrim ekoso case number 1 Christiana wabene wa complainant ayi no free buy ko fodia one waba no kradu Eric Mensa wasadun kwa odenko mame Bible kro bi focus ya kasa precaution up ni bodi apede ade no abodu kutuntu obi awu ana wunua na yo pe yakoso ko ya sorry e ma yesu ya bodi eyeme sompa bikra Bible sasa ma me beken trodo mini tro onyame boa me
One say, what the can ba wa be kan nsem bebre ene bone tofa. Wo baba de tofa wie no, bra ne be kan asem fa no metutu. Because wa be bro nsem so na onia. Ene de wa be bro so ni no be yi ne ho ano. Eti eduru ho a na mo broken heart asole no. You come no so nka ne de. Ote, bo asem ne tofa hene wa. Ya no ama ne so ate. Last week na me buy no. Me nua ni wu na ntina me buy. Me nua ni wu ye no. Omo frɛ mbodwa kɛseɛ ɛfrɛ bɛɛma yi sɛ me papa de abɛtudwa akola na owu ne papa e de abɛtudwa sɛ me kunu sɛ ɔno na waku akwala no ɔdedi na aku no ɔsi wa bɔ ne dua ɛna wawu sɛ unua na yɛ ne de ɔsi me ma fa ne sika na wo a fa sika no wanku unua na okuku no saa na ɔkan na wo ho wo ho evidence Sompa FM banfo bebre wo ho mu bodwa nkasa ada ye frɛ bɛɛma no ɔso wawie ne sika 300 million 350 bra nyabotre bedru so sika no de na wo fae ma wie ne sika edan a me ne na sie ɛna ɔno afa machi akɔtɔn wanka nkyerɛ me ɛna me nso me tie no me ka kyerɛ ne sɛ ɔma me kyɛ fa de ɔso ɔma me ka prempo na asɛm ne na gyae a bɛma na amenya no me nkɔ no onsi dan ne bi ma me nti ɔma me me ka kɔbae wa ma me ɛna ɔso ɔpɛsɛ ne metena bi na me so ne mbɛtena bi mu de a ɛna na gyi sɛ me nso me gye me dan ne ba ko de me dan ne ma me ɛna ɔde sika ne ma me sɛ saa de a me fa nkɔ gye ɛdan no yɛkɔ nipa ne sɛ ɔmfa dan ne ma me watɔ awie na gya na nso first kan na me nso me first kan na so mo tena abortion sɛ na mo yɛ patcho 4 bra ni wo tu manan patcho bon ansa na wo be one ne be wo ketue patcho sɛ ne ba de ɔhwɛ no Yenina je se Sompa onhwe bi na sɛm si enya sɛ ɛkɔ bɛ 3 months ɔma muskada patcho de sei no ba mo bae ba wo bae no wasɛm pa wo de bɛdae ɛne sɛn patcho ma asɛm pa me de bɛda mo ne sɛ bɛsɛ me abusuafo nyinaa hu no kura wo mu sɛ ɔso ɔno akumi nua no sɛ yɛmpasa ɔno akuna na ɛna afei ne sika nso ɔsɛ mawia no mewia ne sika sa na kwase abu a wabu me no ɛna me nso mafa sika na tika medase dabi ba tra baby eja sole na ukwa bla oku matra se mami bra o bra na se de awade adane apetro no nya de obey obetumi atra wo nche eja recommence madam ete say Bible Quran be focus ya kasa preko snap ni bodu apede no de be man bia na je me pa cho nyam na me de ko yan sorry me ko presby na na zen we jade me ko o ko presby Munsuro onso nko presby aya mamu me hayen presby ni bi enu a obetriti oba sei peja ko soro bra wan twa be pio ya mfra wo bia nyo na be chende wo mpija bra bodi aya me apia Eric Menson me din dia apia yo me kra Bible sa sema me be kan no kre me nitro onyame boa me oda mami abe kansem bebre agu so fitina no kwan a woni ne tena ye kwase abu abubu no man wakofre na menaba wo man iskase obi bia ba wa usan be fa sika ne se wo yire se chese ensam no na wutie ene baba wie se ne nua wawu so no waku no eho ene hia ye nti sensem ya oburu su nyina o so start de wunim ewu you want we the M7 me ram na nete Sompa FM na me kuma se aton fools always no no su ko di akra first na isu na se hyehyehye ho but na wo hwa ye nka mo mu yi ti me ko di akra na obae no na me nua won kokko enam ko hu no so hodwa no se na si ran me ba western na ma beton ade nti kwan ne wa ti sa na te de me ba betena kuma se ampa o cheke ya no kra no frame sa apia me som dai na wa bodam no obi te kwan obi te kwan nam see ma do ede na nya me number be say 5 years 6 years oh why ade sa na te de me compile bo ma me nua kura akoye ho akom kira ena ja me tuba kuma se Asofia ena baaye nam se week bia me twa ne ma na no abaji bi na de ko face camera I sam the your chop ma lolo fe nam se obaji ne ma ne ko to a no face can se chop bisa no
nti oba enso kwa edu nyina ansa amem dabi na me free akwa me papa nso aka ba bi na ese me kofie me kon so agya me tumi na me yire nim ne dada na me ne nyina ya de ekoye me koye be 3 months na me ma obae ti obae no se sa na tie de asisi ade ya ba ha de em se oni ba bi akobi mo honzo no tena ko school ayi bibia ne ma me nso wo ho omo dan zo si wo na am say okay no problem sa na tie de me ma won tena fie kwa nti boga na am na ton force no me kwa ko yi force bay 2 skin no e mo ato me be fa force bay 2 de man no ante oton de free age se me na ma ajeje me kon ko se ne ma na yen free 2 e owie oson obeton bankun akọ site me sama na 10 million mo de ton bankun oye bankun koton me na me ko ba ya na site ko bo pata onini me wie ye oron so ahye madra ne ba akon akwala na me fa ne ma me na wo be se 8 years ba sisi ano wanyi pa wawo ai te mami wonana ai ni mami enu kan ho ana me ka chan se madra akra no adi akra no na wo de ye be ne den madwa so de ne be ko yire pa nti mine panfo na face ye pa wotan ho nti obi akasa me ho om sa pure association de na onya ma ne ga ye twini ma de ne ba o yire pa ye duru na om so ye nya abotre na waresem te se ne ye be siesie ne ya na yi asem no nom de koma asem company fo na ko ho ye ko ye ho ama na nyina na bibia se ye hwe akwala no na me kan se sa na tie dia me akura no ko school na mabọ no ka nti me ka kakra de mo metwa mo amamo atua sa mami ni o mo sa akura na nya me ba ana wakọji ni ana makọji ni ska na say na che se hwe na me hwe na sa na tie de ade mudwa so na me kura me de bebota mu hwe na mo be ye de mo be ka na nti ye o mu bu course ma o mo oni na busuafo no mo odungo ano me yiri ya busuafo no mo jiska no na o mo jiska no omo jiska ni wie ye no one be mate na oje akora hu ska anya be man po na ade chance o miula ska me ji ye eni akola no so me na me no oh me yiri time ska no me ko ba bi site me be no adwane oni acheche de adwane anya na ni wo akora anzo no mo be dwane wo adwane ma dwa koyen 2 days me be board the fridge abesi wo enam say ma dwa inside ya me ya pa sebe ngwala no papa ho aduane kro ndo bi mo mu ni abiri afro mo ye nti wo kwa jiska nti se na untim kan se oblapia e bi a modern mo azo bo wa kra me kra bo menyu sika ye be ne den na se mo ka chem so de akoto ne fridge ndi mi edin hwe mame nyame hata we obeka ngwala no ko school e was asanko me modun kwa o mo fo bus na ko me mapa ankasa ko school was atu ono ne man ko no bisa no omu ono ti wono ba me hwe na home ba bra eja tena era majwa ene de tena ba bi o eja bia tena ha home why blay be ton de 10 minutes na ba bi ensam no bobo ban me kro hu de on sa majwa upa we mu pako po wanka wo boa bai wo boa wo de ya nyini de bia mu pa no ma be progu me ma so wọ́n sẹ́ wọ́n ní mú yẹ́ òbẹ́ẹ̀bẹ́ bá wọ́n bọ́ ntẹ́ ìwúsù díẹ̀ ní bùá ẹja bá kásá. sọ ma mẹ nyankopɔ ehyia mo edwuma pa mo yɛ. wọ́n di abọ́ ẹja bíi ẹ̀kọ́ omi ni ebi yẹ ebi bẹ́ẹ̀ di asam no ẹ̀hún bẹ́ẹ̀ bí a nùpọ̀ mẹ́sì bi. ano bɛyɛ den ɛnɛ deɛ yɛ nyankɔ yi sọ ma mẹ nyankopɔ ehyia mo ɛnna nɔpɛ ɛwia yɛde nkyɛn kɛseɛ ɛbɛ firi dr ban aso ɛyɛ ɛde ama yɛahwɛfoɔ ɛne ɛtiefoɔ nyinaa sɛ nyankopɔn ɛyɛ adom na ɔde adom sɛ edom yɛn na se nyame ne ya adom ne ya betena se se ya na ye nipadua wa pomuden ho asem ane ye beka ye be kyew kwan no ba bia wo yade adokro wo yade aye kwankro yade tew so ede wo to amanie mu ama wa wusika na hye no eno na dr ban se ye ne uni nkomo ne enka nche wo se wo pe ba bia ede abibiduro ye de ahaban etu yade asententem a yensensene yade so a na che se ba bi ba kwa do ani be kire eye chamfo ba nyare wa nyina bedwane ho ana won so baba benya wo yade mu fa hodie enti na amini wudi nkomo ifa ye number no na afefu ani che dr ban yen ya so e ho na afe yen hwew e ma yade emfiri wo so ye number no eye 0244 988 004 0244 988 004 and ye was 0244 08 34 82
0244 08 3482 wadawma Dr. Ba ewo Kumase Atonsu Agogo Aban Hospital na ewo Kumase Atonsu Agogo na chi ane ewo afa wutwam na ado ani kire nkranso a ye was Painters Road 18 junction wo hyene so se junction wo wuduru wa hwehwe se wo pe Dr. Ba enye wadwe so pe junction so ye wo animu kakra be din e beba wadwe mo wo so obusa eye Ba Heba Hospital eho ana wo pe ede wo yade aba ame ahwe enne awia die nipa bebre dinim Dr. Ba ye ka dompa na obia akai Dr. Ba ana mu se nipa bi o wasase su bia wote dompe ne kase ewo nimu wo nyina wo dompe be hyase aye otwitwiri ana pira enkwanhia betumi ama wo dompe ho akanti no ma mienu wei na wie ye nyina ye Dr. Ba so ye o se yen kama wonti ase se enano ye kofa adade hye wo bra bi anipadua mu no wasofa kopim se enam no kasa nyina obre enunti na wanya nkwanhia no de wato fom ama wo ye wo hwe enye yi no mesrew for ni che Dr. Ba aso ye ho obi ane na mu abuo obi ane nsam abuo obi ane hu dompe ba bia abuo no bra ni enye toafo pamaw yemfa kasa ni mienu ensie ni nto akasa ne maw hwe se wo dompe ho ka na se wamfa nko obi a wonim dompe ne hwe ati se Dr. Ba no wamfa sa dompe no amedano na de ko namba bi owunta atamame owunta atamame owunta atamame ube wani se ube dru baby na afa wo na nachim eti na obetime hu obi ne nse twa 7 ne 9 ba ko akosi ba ko makasa na ntoye eti wodi dem dabi Dr. Ba say se wunya obi obetime aye expert obetime ahwe odompe di ato a eyentempa so na ato a enti yenyusu seka yenyusu braid yenyusu apaso yenyusu ade bia ade yenyusu ya haban de electronic kan ye no enuti na hwe ya meni wudi nkomai fa wo yadia na se wudompe na mu abuo no fa bra Dr. Ba aso ye ho na fe yanhwew nyemfa haban ento so na entoa etie bia won so wudompe ne mu bui wa hu Dr. Ba na de ne na nkwanche ba wo hwa papa ne maame na wo hwe won enkosi aga to America se Saubag na fa onoma emfi ne kwade obaka bi entie ka chense wo banka se ewura ho o Ba Heba Hospital ho ame do kase no asiani ama won so ho ato rese ne ya ye di nkomo yi sasabura chekere nkrofo enne nso to ya da ye ni agi kwabra ne antimi ansole ampia nkwa adwuma maame ya kadem sasabura dokro no ana mi sasabura bi ana da be ne beko ana wona na ba ko no sasabura na ye sa maame sasabura bi ani wo ba bi ye obusu den so de sa ya de na ye rheumatism no ebeba enye wunti na nyankopon to nso enye wunti ane ye nam fili o da bi enu nti na tronisi ani dua na ba fa aba ne sa ya de nyankopon anase wonim sa ya de beba nipa so abra ye wa asasi so enti wa sasabro ahotutuo agi udompe no nkasa aboso ena honam tutu enso to ye okotodwe nyina ni ahohoro utu na yentu wodo na sifom ana ka wo upagya won sempagya eno ana Dr. Ba say ye ka sasabro ye ka arthritis ye ka ya de ewura nipa nkasa emu a ono na di ahaban etu sa de na se enti na obi ontimi pagya ne nsa obi otwa ne ko ntwa ose madam ko so ekon keto we be da ate adaso wachika se no hawo sha se abamu a ebe fekte wo kon no enu ti ne yesi woninim de e wo sa de ne ho enti fo ani kira Dr. Ba ho na yenhwo ema yade no emfiri so saje number ni bi emfisa number ne de enu ne hia se fata se ode beba Dr. Ba ho 0244 988 004 988 004 ena hwa mi ni wudi nkomo a ni edi nkomo afọ obi a sebi nkwanhia ma na kana chibremu ene obi na chikase enti wachia hyane nso se da bia meka chose nipa obechia na yiwo chikase so wachikase ahunya kase etumo obehu so wachia enti ubehu papa bi ubehu maami bi ababa wa bi ne hu ofepa na nso ba bi anepa achimko ene sebi na nim hwa chese wachia wokra no ahwe ya obepem amu atofom no onim se wapem esan se nipadua no wachia ne nipa chia na chese nsai esan se Dr. Ba ho enti chia na wachia no eyi wachika se ye spinal cord no emu abiebie awewe amen ne ukokete so awuntimi na no fani nyina bra Dr. Ba ho nyemfa abanto to wachi na ohaw ne amane abamu no na fe chia na wachia no ene haw na wo wachi no ni nyina afiri ho ama won so wanyamfa ahodie enti na
ye tu fo aka cha wo se enkonko gina ba bia nkaka se ye koyi operation bi na china bi wo hwe na afi wakoka dem enti Dr. Ba se wo ma me no wabubu agu papa no waka dem unua no waka dem esan kasa mu yade enti wontimi nante a and that's all also would do ani ebeche Dr. Ba so ye ho na afi dompe ene kasa ho aka no yenso ye dia haban asiesie no ama ho ato ena me kasa obi kotodwentu ankodwom Mami puma kuta na echekure wo so no puma mu a wo jetu enye yezu ntimi nante yade abewura ni kotodwama menna ni kotodwa ada na nyonkro wo bete gegre edie be ntra yade akogura mu akoka gregre no akoka cartridge no enti ama wo kasa no eye dede enna de me ka che wo na awie ya mo ate ne se wo penipa wo betimi ahwe wo yade wo kotodwamu ama wo ho atowa eye chamfo ba nyare wa nyina bedwane yen se haban okasa yen yete na bebuom enti yete ade wa bebuom nim se yen ye fa haban atu nipa wo kotodwe ahonhono wo kotodwe ama wo na ya chi a wo kotodwe ye tede wo kotodwe ha wo no o de ba Dr. Bawa ne ye haban atofo na hoto afa ye ke nipa eye ohibon a baabi efiri wo sira so ba ka wo sisia no etaye mema pa etaye mere wataye mabawa eti nipa no ba nante wo behu se aka wo no o se na de madwonkui eka wo me eye kase ene wo ho se yade bam na se wan hwe ni ye na se dani dan nyina no se ekokeka wa hwa wo hibon wa dwonku no eba mo waka fom ama wo nso wahuna mane eti na amini wudi de meka cha wo ne se wo hibon wa dwonku no aya wo ya no fabla Dr. Ba asoyo na yenhwew ema no nso entoto din afa obi wo ha ne nsa yi opagya ne nsa mpagya eno de ba Dr. Bawa obi a wonse tu se buroni ba no ye de behyem ama na ye de kama ama nso ho ato enti na wie ye ka dompe ne ye ka kasa enipa oye Dr. Pani obetimi ahwe o dompe ene o kasa ni nyina eye Dr. Ba ebia no wachiri kroma nyina bre wonu numro ahodo nanso dompe sam ni ntimi nkwa ene ni da so aba akwanya aba se wodu dompe mu yade ne nkasa mu yade no ebeba bedan no etutu kasa hihya ne foforo no na afi wonso wasoma adwo esa wudompe ho enti nwene sa awaba enwene sa ufra chiri na eba baabi a ufiri baabi ano ye wo word wo wa egi nipa eto ene mi ni wudi nkomo obi fibroid ha no da ne dan nyina yaka jense afi na efifi aye nketenkete enti enkonyina nsa no watu ana Dr. Basu wa ye aduro a ye de fra duane a wa fibroid no wa ye operation sesen a wo ya na aba no ni nyina wo ba abaja haban ni bi ho a ebeyi na firi ho ama nso ho ato obi de ye kompo de no akwan ne ho sade ne amaman enti ebeyi afiri ho no obehu sa ye sasade bi ni nyina wo ni paduanim enu ti na Dr. Ba atena sese wo kompo no eye wo gwata na ha wo no adani dan nyina konhye ho ba bia be hye o minimu no oba ya so ye ho a ye de aduro ba fra aduane ama no wodi amana ko wura ni paduanim na fe adie bi adane ne ho ebomu a na abehye okom abeda ne kompo na ni nyina no afiri wo so na fe wanya mfa hodie enti na awie ya me ni wudi nkomoi sa wo ma me bi kompo na wono so afa ne bra Dr. Ba ho ye ka che so wo ye bema na sa kompo ne bi wo so a wo kura enko nkwamo ni nyina besei oba nso oba betimi edidem abra kompo wo so enti na ye tufu aka che se ukoyi operation na ba ka hunu se dia bobo no na abehye ha na ba bi efiri behye uni paduam no eno na Dr. Ba etu ase amawo awei ya de kasa no ebeba wiye na wo ba bi abodam a be se o de beba Dr. Ba ho etwere ya de eye Dr. Ba stroke ya de eye Dr. Ba osa eye Dr. Ba ya de bi e wo wiase ebodin a etiti nipa ye frɛ no kwankro no wunya adaje na wunya gidie eti se de Yesu Kristo ni kosa asennua no so na de ba Dr. Ba ho a ubenya fa amudie afiri yade mu eye 0244 988 004 0244 988 004 and ya was 0244 08 3482 0244 08 3482 Dr. Bawo Kumase Atonsu Agogo Abawa Hospital Nachi Enkan ya was Pinterest Road 18 Junction wa ewanso behu Dr. Bawo awie ya di nkomo awie say ya de ene woni padwam na apese ase etu a ene wotam bag na ope baabi eye baabi ba kope eno ane ba so mama nyankopon koso na wo hira wo bibini toma place otatam fom pacho wo yam aduane tomu a wo fe ka wo dwe
0541337810. Doctor say umoja so ate yene aye koko kokete so a wonna wo ye bra wo bufa so we de nani asai ayade awie na ho to eye digital ba center wo hia ye car no so a 0244596532 meko Canada meko New Zealand meko Germany obeje visa no amount Sompa FM 0552 0822-822-7787. E-Health Medical Solutions. Or Hema Detergents. Or Sube Sinema. Which form? Ube Ron sa. Akodan fidi bottle. How the Ahukurumu. Mother care for. Kate Dubai Gate 11. The Palace in Malcolm. Also Wakra 0245 155966. Kumasi 0540-587-790. Leicester Ghana. Aya famo 24-hour protection. Extra long. Heavy flow. Minty 0302-235-295. Kenyan alkaline drinking water. Eyensua imudaho. Oh ye. Oh topun. Oh jiawadia. Eye Kenyan. Ya Obrema UGC. Tafuni Road Abauru to Kwanta Swamen Soya 0241449191. Ash foam. Or size be a ope. Bowra showroom noa. Makakubusem wasem or my munina 055-6579-214. Tabita. Yadi Abrofudro. A cabom ye jumenti. O Johnson tentem. Esichire yade ayamukro usisi aloko. Ye wo ahuncho da ban. Ehwa 0202347647. OCP Ghana. Udria to so de nyema ntete wo ho. OCP 151515. OCP 102010. Osifagu so nenso droso 0555909437. Edruchumwa titi edro ayamutimi sisi yade emeni dani edruchumwa malames edruchumwa tonic na mankapu Barry 0544134461. Unilever for ND Pepsodent Cavity Fighter. Aya na osefem fem. So you know woo. So share woo. We enebeboa. Ye 175 eno ye kese ene 120 pack. Ajenkwa pack ho. Ene de keke kan sachet de nyina da e ho. Bo modern se we obi a osefem fem wa. Ye Pepsodent Cavity Fighter. Pepsodent ye nimni fritete. Bomodian say unsa ebe count here. Diamond Scientific Research and Alternative Medicine. Dona keba mixture. Bema udu sinanimu a. Ma twa kwhyem. Ubenoma ma wo ho agye den 0246727677. Lawson Eba Center. Lawson Loke. Lawson Eba Mixture. Lawson Delay My Capsules. Bema wa yemre oba insu ogu ayamukuro ohun beye kama baby eton edro tu adru obenom no aka say ye ne mo ana ennom me pa 0248619999 3A Herbal Center or the 3A co capsules sisi yade ani ayamutim be dwane benya bi okolina dan herbal mist ni apedank 0546107107. Pepsodent charcoal toothpaste. Yedi bidia ka ho. Osia sin kokone. Osia chinam no. Uchi usine moja pramwa. Ya wa natural charcoal. Lemon and mint. And zinc. Ya fluoride. Bomodian so obeji bi atwu sin. We tumi asre ama honso anya ahomeka papa. Dawood. O say yade a wontumi nsa. Kwata. Krono. Dia ka nyina da. Unum 360. Edwe so krapa. Wa moya de so a. 0241-244-012. Ejapia. Yento Nkomo so. E na wo say obey ba wo so de sika koto fridge.
Yo. And I saw this scanner cut off fridge. Nam dear me many. Or honor all video or say any obesanto a quote. Any quote. Wole. Any a bar your friends say Kumasi a bit in a banner case new and I'm call my anger. The me buy scanner cake 25 million. And I'm the farm quote 25. What if I will any man? I want not your no. Any a coy or cotton and siaga. Hey, Madra. I Germans remember so better fee because over can say be our Indian and one I say Bibisa. O ye or so beton a mo. Assassin not so by your friend say. Obechi Kusuani, and I'm Sikusuani, you dear son, I bet you have been every day. Into your dear Moa. Into me man 10 million more you could do that. Kusuani, or about 10 million hours, and I'm a Saman 10 million. 10 million, I'm the man on. I know catch them say. The year from us say. On your mamma say, I dream of beer, I don't know. Men so buy us to me for Miss Uncle, Uncle, and also dear Koi, and a Muamano, into a friend, mammy, be your friend, Sissy, and I'm Nina Cosi, your course is you and I was happy, and never so as I send as Zodia, if it was so bad, no Jolof. Jolof was already 10 million once, and ye 30 million, me did 20 source, 30 million. Me kwa touch ni ya kesi empty entry ya no 3.5 me mani table me mana konwa ya tena so tomo da bre gbe kwa prekura de amano no ante enye easy enye kuromo no muni me pa anka manya da bre ono te wo no driver for no me struggle na amzo me no struggle na de kwata na ho eno ton no mo me na me no amo no me ne no me nua no so a panyini yo wo na so anya ko hwisam na bi ko meme bisa no wo de se obo a obi ye bi mu akai okay, madam. Madam, me and I'm Bobo Yada, me koto abobo ya me de so prepare my swam prenu akocha woni ebe na swam ada ka too pe ungrateful beba ye dabai uja mo na djuma dabai madam me na me soa me twa mo no ontua me kan nya me hwe me de ma ho de me nya djuma nti edan na masi wo a me de ma ha nti ya na de omo de ma 10 cedi 20 cedis ni adopa na bia ma nya 3 million bi nam de bia me chop on nam tin bed nti wo na wo ti wo no ska bia me nya bia wo nam de ma ma de wo de hye wo na ye fra ne se no so ntem goda nti ye wa ante efege ma hu se wasoro osore na okoba bia onkra otumi kwasin krego abesa ha de convince swame na gei awa meda nti de ntra o kan say ya na metete no na me so ma bota me wodan no say me hwe time obeda obeba beda me baketo na ode ne ba da de no oja ne baketo na ho oja na ode no odwane na okọ na ma be fa me ba no meti be sa ha de ko akiri bisa no na ma be fa akura na na dwo no na de ne kwa de boba etu a na ma san de akura na baba me ba no e oso ye adwuma oh my boy when you finish cheprosi ma ka me yiri mu ame ana efede me hu so ne me dena bi nam say ma adwa bo ne be na ma yo me de me pe yo woni me dena bi mzo a sebe me si dan bi be nda ma me si dan say won say ma tana be 8 years me wo me fie ana me yere nzo asi ne de ana wo ne dan ana me dwen say no say wo ne dan dia dan ya me ha no 30 million ho dan 40 million ne 30 obi sa no mahana say 8 years a yen kwase ade na me de me ye nti me kwa koje prod na me si bia ma no ana nti ma koje prod wo se wo ne me ko dungwa yekuro mu kwaji ska 1 billion oboa ska kwaji abusuan sika 130 ya asasi 2 weeks eno mu ye yenya 130 130 old currency 130 ana 130 nizo enya me abusuan ma dia ne eche ndi omo che omo ma me 30 million me ba ya na obi lenken me se obi ehwo atere na oton ne prod na dansi so srem ni boy bi nam so na sa na tie dia ngwe nam no nyina akoye nam so sa na tie dia mato ndi me ka sam di 30 ni nyina ma nam ho besa na me 20 na me share ne 3 months na ote ase ndi ote ase ade bi mi wo ha na ose ne time aso baji na 1000 na me ho nam so na e ma adwa sa na tie dia me kwa kotwa prod ni bi aton obi so pe me ye a no hu fi mi nam se ne boy ne be kwa akoton de me kwa kotwa bi nam kotwa akakra ma obi 15 nam de dane no na che se me bubu dan na wo me kwato blocks mi si dan no me ka se agada no kro tim dado me ka se me yiri mi ango on fiu na fiu china na jama kotim bia bro ti da bia no akoja me ti da bia fe mesin ni si dan yo
ɛna ɔka kyerɛ maadwa sɛ sɛ ɔbɛkae a maadwa dan ya okuru si di wa ya de pa yere ho na so mu no zi adrampa wotɔn mo na maadwa na metra wotɔn mo na wa ma ni bi wo di sika ni bi aboa ɔka kyerɛ me sɛ ɔmɔdam ɔno maadwa meme so abro mu no ɔmɔdam na wasi dan wanya ni sika de akosi dan ma bɛma ɔno ɔmɔdam di asɛm no yɛ me din di aponam sɛ maadwa when say asɛm di mesin do hu sɛ mamuna yɛ panam ka kyɛn sɛ maadwa when say asɛm aka no ɛnyɛ kura sɛ sɛ me de ma bodam na manyam sika me de madwuma na me yɛ de me yɛ me beton janse me de ma de boss so me de nwia kogu wɔ sɛ madan go so ango no enwia no go ma escalator be pian gu baabi ɛna me zo me brɛ ndi me zo me nya sa angwase adwuma sɛ ne wo bedan a me na me ha dan de ne wo be ne me fa me ho na gya yɛtewa onim agyae ne wadwa ne kɔ ne kurom onim agyae ndi metete na obi a no wagya mada akɔbɔ ne dam tuo kuro kɔhyɛ wo bebi wa onfiu nti me ma ne chop bosumi bia me ma ne 16 million week man 4 million di town bosumi bia ma ne sɛ bisa no ɔte ɔno 1006 ɔne nko a ɔgya duane o ma me nibi ɔno ɔte ɔno sɛ me bo ha anya ko bisɛm na America ɛna ma yɛ din na me hwɛ na nsema kwa akɔtete gɛ no nti ante me kɔda gɛ no obi me da hɔ bɛ sɛ 11 o'clock no me su adwen and I'm saying no make akọ hack baby ndi ye honzo Nigeria fo bi ye e ma adwuma ni bi ho na me kọ hack wo me hu ense me yire na address fast okọ na me di na chinga kranga me hu ense wa kọ wura amani bi ni zaba akọ atwa ne dem me duru wa na say hey ma adwa come best me nko no di machi ona ho de wa nyawe wo hu se kana na e ba no di machi sa to feel the ko na na gawe na wuni me so no se ma take action obeka say enya no kore sa na che dia meration fast enam ko na ko wine no na me gini fun wie ya na ma ntemu ofo na ba abije asem na dane o utie madam tie na ma ntemu ofo na ba omo ko pata do pa omo wa ya mo mra madam dem aso ma enam adua aka kire me say hey no ba odua no ba chowa ga ya pa odua le bi a wa mo ni ye say yeah so pa ya fa can't pa apia me bo hey tie apia di asem ato da mama kan me ba maadwo tie asem ye de yaso tie ye de ani fam brai say wono no ono amu na ne nua soa e woni trim de akogya station wo so oboa me busa wo si won so amienu pe abrante say so amu ba cho ba kromo mbo nche wo so wo ka so amu ni mienu akogya wo 2 times no bo me say me mpene ma ne wo je ni pa ma wo ni pa ma say wo ba me na so awu mu asama ye kan no obi atie bi o enso na so oboa so do ka se da bia ono so amu frako na wo nka no kre frako asem frako no ante na me rase boy na mkoji ni fun nti ano ho na mka chan sefo unim se me ne ma adwa nati o se ge na ka chem so ni me ajai nti madam vu bi bu fu pa sapia wati asema ma adwa aka no na me se so ni me ajai ade chia fun na bedi mo obehu kwan abefa so a obeba fun no na me fun no ko so me wo ho na ni nua ba akon freye na me se wa bedi me yire ma adwa mache no ndi fun no wo ha unim na afre sisu bi ade am de be yo na omo frafra am de ma yi ma ni sa me hwe ni ebesi ndi metiwa na ma adwa baae no se me vaga no fun ngoma na me se maju fun madwa ya san twa no akoba na for boys no epa so mo ma yire me nyi fun meti ho no mu me fie wa didia me ko hwe anwa for boys 4 omo ye 5 bla ba ji fun no ade kiki make na boys na ma me so madwa di atire oya mommo no mu jim no nyi ne fun na me de omo ko gato boys bi o area so na ko boys ni bi ana eduru ona mu bi sam say of apia da asem na mcheche no say no fa fun ni man go na ga na fucking inso defend the boy no o ye no mu kun o makun kwa ana ntimi yi fun no na de man no na betena fie din anime na san ko nsem adwa ade a o ye no fi say ye wan fi me ade o de saa otukwan on gram ya na adwo no yi afa ho na menzo mahu se ne ye no dobia no hobium de asem menzo me hake me ho kakra ntimi wo wa na me ma me wi ndi ne yɛhyɛ tundum ne yɛsɛ yɛkɔ yie tim wɔ hɔ na madwa ade sekan yɛkɔ yɛ adeɛ ne kɔdi yie nkɔmɔ sekan ma hyɛ ne ha ɔmemi di agorɔ de bɛwɔ me memanya sika na mde gɛ akɔ baabi na mekɔ di sika na makɔtɔn dan ɛna kurom ɔhema ne sɛ apia ɔyere
sɛ no si yɛ no ɔno wɔ ba ɔsɔ ɔpɛ ɔnga so agyaware nti saa na kyɛ deɛ dan no watɔn akɔgye na deɛ ma no ante na matɔn dan no 350 million 3 months na ɛsɛ me bɔ hwi na mkɔhu nipa na metɔn dan na before sɛ wɔbɛkɔ no ɔno ɔkɔ sama me tia me no hɔ sɛ me matɔn ne dan bi ɔgye ne kyɛfa report ɔde kɔ yɛ abia ne waburu so nyinaa ne kora baby ehia ye ne sɛ ɔsusu no waku ne nua ɛno ne yɛsɛm ɛda wo so ewu okay ne nua na maku no anyam na maku no na ɛdɛn ɔfirst ka na ɔde kɔ yɛ no ɛna me frɛ ɔno na busuafoɔ ɛna ɔmo ka kyerɛ me sɛ saa na ɛte yɛ a ɔmo bɛfrɛ ne ba no ɛde ato n'ani sɛ no korɛ sɛ watumi afa sɛ sika ndi sɛ na ɔmo bɛma waman bi me frɛ ma adwa 5 days wa anva phone no ɔdi sika ne dwane na me san frɛ no ɔfɛ no ɔsɔ sika no ɔbɛma 150 million no wafa 200 million na me se me ne problem send 150 ni mam na de obrɛ no fa 20,000 fa ante 1 week Ghana Zandiska na mko ball ne wafa ba ko ama ne papa nua mo ne no frɛ ma adwa no fa no bi say o wo he o se me asanko no so kwan wa na me say ma adwa o se me wasanko no se wukuna be kan ska sem bi o o se an no kore na ska no wo na ska yam de ko ya man grab black pen di na ne bu afu na ndi nam nim say o de beba and ye frɛ na so be send this kana ma na wo fa no wa sende na se me frɛ fie a mo so me na atena ase ni nua ma na busua panua gasa afrɛ no mo de atu na nim se ska no obema me 100 million na ga me de aba oho na ga ma be ye me yere ho ade na ohwe kasa akora am ne kana me pe me yere ndi omo zo omo bebo ne oti akonwa tundum so o kuro mo no enti sa na tie de omo ma me 100 ade tin ya ma adwane wasa adwane wadwane wan veska na ngo oh wan veska na ngo ndi media me hunu am se ma vam sika mam na wa be diska no video me nya o se ne om diska be dey me frɛ etiano asa huna media mbo me nyare ndi wona me wo wa ni week nom sin zuo bi ato o ma ngwala mienu akwati agunzuo ma adwa na am se me frɛ wa aka na sapia o ma bodwa se ma adwa na adwa oyisu ye no scanner me ko ye no a wakobodua na nam so masa me de me sika na me ye dai meje me no ni asem fam sika send me scanner ma ade chin ye banvuo ni nyina banvuo titrefu ewo we so omo frɛ me DC ka ho bi wasi nzuo mu we nsa bind ne ho jim DC ka ho ma adwa busu apani ne ma panom na sefo ni nyina tena ho na om de two speak out eno mu bisam se apia se ni na te se nam so me de mi sika na na me hwe mo fra kura me ka sa me de me chafa de no mi hia ndi wasi wa bre no me na atena ayi no over 200 million no ma me ayi no ye kan a ene sa na te de om ba hwehwem no ma kosi omu funu na nyame eno mo hwehwem no ma kosi omu funu omo so omo te ya ma adwa de ma betena se me maku akura no asem na si ma adwa brei busumi bia no ma uska sen pacho posumi o ma miska oso o ma 16 million ma mba shoboa kromo obi anim no wo ya tan ma o ma ti o ma akoma nya na te ma mesibisi wa ho miso na brei mo akoma ti o mate kromo fo nyina o ba be fa kawuro e ma ukoton pacho ye ba o yere pa no na oso obeto ne bob akombo ne dan ehu me say o fa ka e ma ukoton na o de ma me se menton e na ho oji ni sika e na ho okobo pata o site ma ukoye banku madam banku no mi na me ye ma de why na ma sika obi ama me sika ko free mole no ma me no ho anti me so ha na me free mole na ya woto mi ana me ka me banku ma me free ya me wo ka sa wo ba chi kosua nso ana ma usika wa ma me sika nchi kosua ma nchi kosua okrom wa dama na jollof na wo ka sa wo be no anso nso ana ma usika on no ma me o ma sen o ma me 20 million ena na sen wo ho na ade so na ebi ni mi ho sika bia ni mi ho 20 million ena second one sama o sen o ma me second 40 million na ko ba ko ni ma me duade bia nti ya za mo ma me second one promo bia dia dance ma promo for na share eti say ma adwe dia wo no be kan ye no yanyini mimi ma 40 million ba so mu hwehwem me ko ba ye ni yo kan nyina oboa ma dia bra yi kan wa fa fo so ma o se ton there be no one or ton fo so no wa ma obi anton wa ma me bia me kra me ma ni bi ton wa ma me fo so anton no ton okuma se na me ba ne nche no ma wa ma me bia anton bi so bia wo krom ho
Otiti me okromo papa ma obumi kamachi masane picture no klam video na mabla. Papa mvanto so wasemi ni oma nyina ni nyina picture masane ni nyina mabla no ma pacho. Bla uba pro nsam so nyina madwa. Bra na ka ne de. Wo se ne de bia o ka bia wo boa. Etu wo de ne de ya nyini. Sa ma ekromo fo ho. Ekromo fo nyina. Wo boa wo so boa. Wo so nkwe. Ene wo so boa. Enti mo so nkwe. Me nya magic. Eti dia wo ka nyina ya nyini ono dia de oboa dia sapo aboa wo so dia na wo ka nyina wo so boa ni sika no o se 200 million na ma no 150 wey papa to ni sika bia ni me ho e da no me ni kwaji sika first one ye ji 1 billion e da 1 billion wa first one sika 1 billion ye ba ye ba no so be ma 300 million ye be du ye wa me ma 300 million ye wo mbia da no o si a o si da no wie ma wa ma me ena me bufu ya me ka se no wa de blapia ye ko who are saying apia sole bra atena se na de wini wase yo me ma kwaji 1 billion ai first bra ya frau say ya frau me ben odi ane apia me patcho me bra bi na chi yo edi na woni mfa asem yo me patcho asem wi de be yiri ni me bra yi bra wo bra sika wo de mageyi idwa emu a otonya seska on demand ska bie no we request on fama I am penasem pa it me na me bra is no be fa me fi go e de me ba wasa du kwa it me ba no aduma bia we ya me boa no say mo asem so yi e na me bra nti wo ma so e janyina ye ti go faja oh ni akotwe nya de ya de aba enti ma me wu ye na ye kwa yie na me ba ya atese ge wi adwan no e je say me surprise sana me be show sika bia sika kra we am se bra la sika we dey ja to bo aso so ma adwa se ni ti ma me fama na oba me penasem it me bra we ntwa to so no ntwa to so ike won no me dia won na gina say ye ya wo ka so boa na wo be ka so wasoa mu won ka no kwale kra ni won so mu ni ko ja won ka no kwale bra ma mi so ba ya che o sente yo na wa ka mi sa obra no me me so oncho ma jo da be ka to so bra me ne be to so bra da be ka to so bra me me to won ka no kwale sana me bra me say ya modua sana me bra feel we ya first enya ni hia ye ya bra fi Côte d'Ivoire ba me me ka cha so me me ka cha so nya score ba me me ka cha so nya score ba ya nyina fi Côte d'Ivoire e ba sa be power chow say well one kind of no kind of wow one kind of bodua me jam we say me wo ya de no one kind of da ho ba onya ya da ho pa ya wo bo so kra se play wa mo adwuma ya me se champ problem na we are Aladdin trust ade ya pa so bi ba boa wa rapia wo boa nsama akanya wo boa wo so de o kan so boa wo boa so bia ma asa no na ka sa me hwe de ba no ba ha na me hwe no ai na de na dia ko bi ba ja mi to ya me ata o ba no me twa bi enjo ni bia na wo nje na da abo me ma won nya so ma me da se akra ne ayem ko me kasa so ma me da se pa na asem yi adena 10 asem no a 10 pa tese so tan wo din na wo tie nsem a o mo mienu wo mo kai a me sine pi say what ba we say you could be in enough kind of qualify because how come say be mean so can you see so brony wa wu o be quantum
waban ya bema ne wotia ya wo se wo ne wotia so many years echi wo wasan ne watena wo ne ti wo dwene bra boni na ya wo de ono to ono mo ne o ka bia se na ko bra boni no ya wo no ko chi wo bema de ya boni wo ba o ka wo so sha mo abonten kan ko ma yes ada sheni de ma wo me kan ko me kan e ma ni ji na ba ma butu so solo ben o jai o gbe wasi nani abo obi aso wan hey o jai comfort my sister champion who kasa no me ka kire wo se da no wo beto aso no we do on se do bra ne dia o kekai hawo wo ma ne nka do be ka bi oboa do be ka bi oboa wo ba ye no Thursday na ba wa mo so dress break to mo adwuma ye da wo de nkaka ba ko pe wo yi ni nyina firim ma sa de mu bi sa na America na da ru de nka wa bra bo ho bia ba ma no o ma miska me de tomo de nyina wo firim na obeka bone ne ko painting in black edu no yi ni dia o be so obeka the black wo ni mu bi bisa so na me da no no happen to you aso me nduku ma na me da wa na ba na amben fotra se sa ma ya na mo brambo na nya no oh Mr. Champion na botre antena me na ka sa da enya me no na ko ho no na ko ya ndi 1000 bonzo wa ka tere ben kwa se antena adu million Mami lukutuntuwe wo aya fa pa wo so yoku we a crazy woman wo ye crazy girl pa no so crazy e me create confusion bia wa e na we akeka we unsem adan na o pe create sa ndi ama nyina se se bra wo ba twa ba pio ya die pa ge wo de pa ba na sa me pe ni di ai ti wo na sa ba pe na ba ti wo na so de pe asemo yo de ba and we akawe we create confusion to ni pantem wo ba o ka sable wa pa adwuma ma woda wo ka da dia obaka bia oboa wo de anyini oba pala de enko abra yo nyamidi for bedase awia baby a wa ohwe bia no onyankopon asobdwe nka na medi Kojak Pro code hunsam na ebrewo Kojak Pro code Kojak farmer na ye Kojak farmer ba infringe aduanan etwam na wo musan no adwuma eya adwuma e mo hafodi hu adanse Kojak Pro code e de na ye wonya code wonya kata obowa omunimu aye kro hunam tutu honam ye hye afei obi wo hono osini trase se ya na ni achi ya sinus pains be pa cho Kojak Pro code onumu a 3 minutes I was say ye adwuma 3 minutes I was say ye adwuma free say ye the micronized powder na aye obano so wonya cold wonya kata wonya flu wonya allergy wontimi nkantrol so wonya kata wontimi nkantrol se bia ni minimum ya wontimi nkantrol se ni tie ne ya na de be mu hu ni se wo bowa ni hwini mu osisi bia na na ho ayehye mani Kojak Pro cold syrup no eye nkwada de eno so 3 minutes na ahase eye adwuma na ahoto eba Kojak Farmer Sanu adwuma eno no over the counter pharmacy shops ubenya bi ato ewo Ghana ha ba bia over the counter pharmacy shop and a drugstore ubenya bi ato afei yemra Kojak regular fluoride toothpaste no Kojak regular fluoride toothpaste no dia na ye everyday de bia utwetwe wo se because se yenya na emprenu de bia anopa ene anyumre Sompa FM ebeboayen efrisa wo ye na anopa no a wanum no nka wanum ebeyi na firi ho na de wo bi anya bia firi ho sanso na nwumre na aboa ansa na wo de akoda
Kojak regular fluoride toothpaste no esi ntokro nketenkete a eba sen so enipa bia good and bad bacteria ewo wonum on produce gas no more produce acid gas no man kamba wonum acid no nso kokokokokoko na ebubo ntokro wo sen so enti wo tena ho na wo sen no gas no ne acid no eye wonum ade bia no a gas no be ma nkabo ne aba wonum de bia wo kasa na nkabo ne ewo wonum na acid no nso be ma ntokro aba wo sen no eso na we use Kojak regular fluoride toothpaste no a neutralize gas no na neutralize acid no na me pa chaw eyesa no a pampan no anka beba wonum no afiri ho away sanso na acid no anka kokokokoko ebema ntokro eba wo se no so na so firi office acid bia eye corrosive etete ade se ade osifita na ehun enamel no acid no ebetumi asay no Kojak fluoride toothpaste no yesi fatwitwo wo se de be ya beba wonum bia say gas o say acid o ebe neutralize na amasen no enya na ho den obi bu sase ne ntokro ba mesen so a na aye den ntokro ba wo sen so a ukọ dentist obeka cho se kosi ntokro no ntokro no wasi ni ma wo anase aye feel ma wo ohwe no ntimi a obetu sen no afri honom se de be ya obenya wo hoton ntokro wo sen no so a ya de bo wo bacteria timi ko hye wo sen no ase the root of the tooth na akofa ohaw abrew ebetumi akofa blood infection e friend sepsis aba ebetumi kura akofa kaka abrew me pa cho kaka yewa memfa ntene fie ka so pete ko dentist wona onhwem ofise infection aba sen no betumi ewura mogya no mu kaka memfa ntene fie nti yese bo ho ba fi kaka ho eneka na aboa wo enti na fa Kojak regular fluoride toothpaste etwi wo se e masen no so ye den epu ahuru pukupukupukupukupuku afa memra Kojak P eni Kojak F sensitive toothpaste no so wo se femfem wo a eno ne ye de Kojak P sensitive toothpaste eni mouthwash eni Kojak F sensitive toothpaste eni mouthwash ena ye de bi kan wo se femfem wo a eye didie ana ano de bi ana fruit bi ebi anka otadi me kasa eyebunu emre papa ebinu chima nka atwade egu nsom no manom eye mani padua no enso esen no enamel no ya na eha no pa efise esen no osro acid bi ebekọ ho bia no obeye bibi na sa wosana femfem wa ana sa wosana unum nsuonyunu nsuohie na femfem wa echese enamel no eho ada ho enti obedi kan fa Kojak P sensitive toothpaste ene mouthwash no wo di toothpaste ni twu se na de mouthwash na gineja wonu ye ni 3 minutes ana so be ni 5 minutes wo ye ni sa eboa pa ade bi wo mu a e desensitize nerves no e ma wonte ya woni biem to betimi adidi aye de wo pa bia no musu a ye ni sa 1 month ana sa 3 weeks wo se no a ye se eho awewe no broni beka se aye demineralize enti wo sa wo remineralizing demineralize ne say eno mapani nuane nu afrisi no ho tina ma na femfem bo no enti wo befa Kojak F sensitive toothpaste ene ma afwash no na no so de no atwi Sompa FM wo de ma afwash agina wonu ye ne 3 minutes ye ne 5 minutes mineral salt wo mu pa no a ebebo abekrakra sen no a efemfem wo ye ne sa no a na afi ye kire no bo se wo so no aye kama femfem bia eni ho bio afi Kojak cat toothpaste aye nkwada de ede se bo nkwada pesi twitwire ene se wo fa brush wo fa kwada brush obi twitwire se a obedwane obi isu obi uhia kwabrane se obaba be so mu na aboa wo ama watimi twitwi wo ba ne se eba ne sa no a use Kojak cat toothpaste no na wo fo a omo yusu bie no eboa wo no mo di adanse ama wo mo stress ekofom pa Kojak cat toothpaste no flavor no ye nkwada pesi twitwire no flavor no otinka dia de bi obema no kwan na wama otwitwi ne se no e de ama no ebi ono so nkora mpetofe se yekonkomu aduane kwada mpaade bia frem akwada de a enwuru kakra bi a dabi enyeyi enti yaye edro yaye Kojak toothpaste no a yaye ne se yedi edro eguma eba kwada se ho man afrisi proye ho ese ebeye basa ho na fei nuane no mu akwada no ne se ne fifi nwie ye ebetutu na asan fifi kura na ahyehye kama fi se de ebeba no ebenya aduane dro kama na ese no so aye strong pa yusubi ma oba no a na ebeboa no ebio no so ye ka Kojak range of toothbrushes sa toothbrushes we Kojak je brain wo ye research toothbrush na eden a enye eden pa no ebema o sentokura bem abema o senu mo enamba fitani mo ha ebema o sendachi bia ntokuro betimi abem enti use Kojak range of toothbrushes ni bi anomre pa anomre ena ne nsa no so enya wo kwam ebeboa o pa ukodwaso market baby a obenya bi ato ama aboa wo na Procode no benya bi wo drugstore ana pharmacy shops ato ukọ na ose fufuro bi wo ho a da bi eye Procode ena wate ne den
Procode ne kanfo ede amawo. Pest in the brush no ye pharmacy shops so muton bi. Na eduase nkrofo hye no ma bo ho no ma pan mo bo ahwi ba ro mu obo a boss mu obi ho nso a supermarket store mu edwaso obenya bi aton so pebia tu a pacho ko Okanshi drug lane e won kran Okanshi drug lane e wo enkran obenya bi etu Okanshi drug lane obenya bi etu e wo ho na fen so oba Kumasi hanoma Central Market babia ehwe Roman Hill no ebi ewo ho number no amebo no e to free yenye wo hwe yente hwe wuntua hwe wo Kumasi a no afre 0531 06 9945 0531 06 9945 0531 069945 Uwon crying so a 0531 070020 0531 070020 0531 070020 ukojwa so ye kojak ye nkonya no ho udidi wie bi ahohoro wo no manyumre okoda titiru na watwe wo sini bi ye pest ni nyina pu ahoro pukopukopoko enti yesu be na very very economical ebeboa wo abrebia ahohoro wo no mu a eye na bosomie nsa bi anso na wahehya brush no Sompa FM range of toothbrushes ebeboa wo pa ewo abrabo mu ewo wasetene mu ewo fie ya tobi nso mane umanfo a wonu nkro nketuo mu tobi che birthday ene ade occasion bia no utobi koche uyonko no mo namfo no ma wonu beda wase free say Kojak range of product eye adwuma na ye pa obetimi so edi ho adanse na before ha ena me de besie na makonya me bo adase ne wa ohwe na utie no e besan ahia me da se na ima radina na nyankopon hyira se ubaye me se champo brem so mama me da se na me ka me bi se asem no adane sister ibaye a obeto a na asem so no ne abrantie ibaye a waka no wan kamu ba kokora hwa wa hwe no ni sika hodo aya wode ama no ene sebi oni bra fin bi a ya wo bowo invest nchen no oni de wan kamu bibia ene ti no amma bra ibaye no me de in fact talk ekakra ena wo hwe sika hodo wo so wode ema no ne ma bi hu se wo twa ntro ya wo mpese obegya to kwa ne se abrantie na ya wo so amo no wo se enya no kra fi wo se mienu pe me so say ho we kwedi wo baby me masam kan we very ungrateful man kan ko van channel woni brother no we ya wo be wu kwa ye ntemi ase emu be makwasi asa me kan channel ne wo ye ne sese cramp no e ba no crowd na wo no cramp ye nso ke be kan wasa hwe yie wo grandpa no way wo ko na wo ba wo timi dwane ada na be ma na fresh wasa wo shele ko she wo je santa wo na ko ko no anwafo eku no a abraya wo ne wo ba wo no se wo no oni wo a wo ba no wo timi hwe no na wo di ensamfu se na sebi o mi sameka obushafo so timi kan okura efancho oba wo timi ta wo to so ebe na se dwane ne no ana se se ede ba Sompa ni me pa chao Sompa ni pa chao e debenti kwanu tum e debenti na wo ba wo fa sase o be carry no kura ba ko kura wo fa o de ba do echi afa ho ko tra na ka do what's them na jai sase wa attack no e senti no Sompa mi ne make can say asem no ye be see ye hu mu en kura pa na be ye de ni se bia so betu na susu o so be sie ne bia sika no abrante ne so hia no wo de man ne se asem betwa ko fa man ne ka asem entwa na chese bia fra asem because asem my joy me pa cha wo si ku no mo akoma nti de na wo ba no pato me aduan na me ton ne kakra bra yi mo wa konhoma da ya jai mpan fact na se mo ya jai kura be ye fie se 9 months ni o ma wa konhoma da na na mo te no na mo akonhoma ye te ne de na to da bia o ma me to da bi so o ma me to da bia ma no kura na me ka no to da bi on say ya ma mpan fo be bra kan asem okuru o ma wa konhoma o ma to da bia so o ma o say wo ba pani na o so hwe no so oboa wo ba no so ma mpan fo kan asem okuru mo be bra wo sana de ba e ti ja pani fo ka no ma be 20 tie wo ba pani obi ni ne kodae wan na hwe no akwa kan yin sen no tie nyanyin sen no
akwala no fiti ya no benyemo ye wan ne hwe no ansa na obedu tam kwanyem ye bre ya hwe no ma play one share ye abrampa kasane so kasane en so nko kasane en so papa mesro say ye din na ye kansa so kasane en so lempo hwe enkoma e koso na no den ano den madwa mesro onka nokore enema bi wo ho no mo awontie die nipa na ye no wa ye die wonye na wodie bibia nya nokore ba wodie tie nyina ye nyini ma ye mu se die wa ye no wa ye die wonye ya die wonye ye na akofo ho aba ni atake ho na so bi aba maladi enkomo a ye die na me di mani fami abranti oda so de pewrei ni o masem oda so de pen pa chese ye siesie ye osana ne me kofi ayo eti men asema me ka pia me kwa ka eti die onya ne se maju abra fom eni am nko fitie na apia so mra fom na ye nya isa me bodu wo be bodu bia bewu maladi enti me ko ba se dia papa yi kan nyina no kre ana dia wura so kan nyina no grandpa mini problem ba maju I say dia bra yi bia oboa ba no die ne no enti me ko ba se nsema ba kan no ewura no die maju ati me die papa yi kan enti me ko ba se apia so abra pe mu ya me ko ba se me die kan ye na bu minim betu onya botre no ontie de ye kan bi enti me srew maju mesrew de nipa na ye ne ka de wonye ye no no waka na tapia mesrew so do wa no ko boss de se abusuafo ni tie ye so do wa no boss se akola na ye na mo nta so no wia eno de gantwa yi na se nte sa so de a abusuafo etie ye sremo apia betrans no waka oso de nisika no hia wanka so wa bo bia bia se me besrem se madua ba fia eno nya asem bia wo se mo de chechire no bi apia se omo bia wo akola no no akwa koku mo bi enti mesre abusuafo etie na sabi muji sa voice na ko enti mesre apia kuma to yem na ye sori a ye nkotena se wo fitiem na ye hwe kwampa be fa so a sika ne se de o si kan won hyehye no na ne ye no ye nkoye ne ye ne sa pepe ye ja King George wa ha na maadwa bra ye kase ye kasem na obeware ade onwale ni bi ade obododo sa won tena fa akwadwa na adwa ne so dos madwa je unwane ma akokura da nwane ye madwa me jane kwa he ni ba bia akoma me ba kitikiti he na me jane akọ me ba ni saw 7 million 5 million na me pa cha se bla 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 eno so aboa me jane ko ye ko yes papa bi amode mo bato no wa homa so entie de ono so beka hello yes papa bi amode mo bato hello nana ma hey no me pa cha sama ye kan wo bi ka ho hello nana sama ye kan wo bi ka ho me pa cha de na wo ka ho bani to fama yi no tie no abije from na ka cheni so nya no tie ni adaje no bebre na mo kan bebre de wo ye ni bre eti de wo ni mu no jai na wo tie wo hu akire na kasa wo bebre de ni agire to nsa fo na wo abla tie na ke Cristiano o mo ba be ba no IBJ o tie ni wo frɛ no na ka kire no ya me nya birthday ni free o Emmanuel Kofi Usu if you of Francis Kunadu assembly member kona na we do also insha the man Eric Ofori head of microfinance unit Utia Second Bank IBJ no ba ko jiaba and na we do our do nyame nhira Abraham Pakasa na man won so asem kan obeba o me enti malady de ebe kan nyina ne se madwa niam bi wo no ma sebe wo ne be mate so aye onwa de so onya onwa de o na ko se dan mu ne be ma de madwa
madwa nyamia nimni Enya na me ma se wa ma chi woni be na ni zekan madwa tie madwa tie mi he tie me si asem ne ye ka no malady ma me mfam na je ye be kwa na ye ko enti ne ye ka che nipa etie nyina se aha se ye tan asem ye ntan nipa asem ba bra asem ba no obi di waba se waye ni se ni eto nsafra bra na be yi ho ano e bisa asem e ko so yi sa apia tena se a eda no sa apia tie ya manfa nta apia wo me drapia papa se bi sa apia na no akobo se wakum nipa dia na se ka apia no me kra na no me apia se di oti kanisem kam di sofi kwala ne ade apia wo ya tutre ni pa oh apia jajai oni ye ene mi so ya wo ho we nu ni me na pete so e and ya wo so malady e ti ase ho no se na apia no ha e ho no ye mfa na fitire ni agro wudi agro mfa nchew krom ho no se wo abije wanya papa anti abrapia de asie no asie awie ewrai wonye obone kra na anawai obone afate no na yensiesi asem na so bie mra ekwan e be fa so akura yi betimi aba ha be ka ne ba asem na wo be he oba no ene hia ye ko fitiem sika no sa apia ka se 100 ana o so tia mo ka ho asem ko si se okay o de ye ko office anti madua sika no enkopim se ye kwa akohia prepare apia de ye kwa afama no ana madua ama no mana o mana na eni oba he oba no o de be he oba apia o de yen kofi oba he no kopim so oba ni benyi madua agugodro na o de kasasa na malady malady me se so wo shishe udwa na madua o she me jo she me mu no de ma me no mu no de ma o sa jini sika o sa jini sika mbanyi fota na ko jini sika na wa pia ma o se nua na me ba na di o ka protein nya 41 million man mbanyi fota na mu sika na wo bo ba sika na sa je mu na we bua malady asamo obi me ba tafuta me ba malady so man hwe ne dua boba lipa be wu malady asama ho nie me bisa apia malady na me bisa abortion bi asama na akeka apia ntime ya musa me na nya no obeyi na me oni beyi nkran na ya gudie malady ya wudi sem oh pani mianu oni de ya bisa na oni ni muda enu mo asem na ne ya pesi titwan na tie ko wi Hello. Nana me pa cho bani to fama ye wo se asem yi woni mu sei Mr. Off. Mo du mo bato ye nim. Hello. Enya daje. Eti abusuafo ye ko office. Na yakọ asem no aka ho. Ye besi bia o kene de homuaye no. Ebe ba na abra professor ni nso. Eti malady mi di si no. Brapia sesi enyi sen a oyigu ye se ekuna ka no akuno da bi me ka sam se na ba jo anya sana be kan no bi se me so go ye fu system bom so won no e die besre brapia ne ma joa malady awade no obete na se pepe koso aye ni ana yakosisi awade no o tie na jade de now awade ne ye hwe ne ye koka ho asem na to bi malady ye pege ye malady o pa chawda tunya unya bonida me na na pani fi ko difu wọ́n ní bla yẹ maa mi yẹ n'ọmú funu mu a yẹ nana paa o ko difu a tumu tata ba. ẹ bẹ bá mi tọ́ sẹ́ mi ń yẹ dẹ̀. sẹ́twẹ̀ bíbí aso na ọmọ jẹ ọmọ sika wo na ọmọ si mi ntwa so na mi fa sika no ma na ọsẹ pàṣẹ wo ogun diẹ mi fa sika no ma na ba ma. Ebusuafo ye sọrọ wa. Sompa FM. This year market. You go from Jinyame no, you different type of Jinyame. Betobi, Abuani ya fofo, ya tete so. Yes, our uncles come and be what Abyss Plaza.